Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da nyamiya duma ebisua de kakra fa sallar janaza. Yande obi wa sende kremofo si kroni pakro ye bompa mano ye kosi no. Ye be kyerɛkyerɛ adeɛ kakra afa saa adeɛ no ho. Ɛno akyi ye be kyerɛ ebi a fata sɛ imam gyina a ohu sɛ wei ewufo no yɛ ɔbɛma anaasɛ ɔba. Saa so ye be kyerɛ sɛ ne esi sallah no woyɛ kabara ye be kabara fo ɛwɔ saa sallah we mu. Kabara bia deɛ ye ka ye be ka ho asɛm ɛwɔ saa adesua mu. Nti de di kan ye be kyerɛ mfaso ɛwɔ saa sallah we mu. Komshiri Muhammad sallallahu alaihi wasallam ama ya ti aseɛ sɛ obi a obedi owufo akyi ama wae sallah amano ɛno akyi ɔsan kɔyɛ odi akyire ma ekosi nipa korɔ no a nipa korɔ wɔ nhyira te sɛ ɛbopɔn mienu ɛbopɔn akɛse mienu nhyira nipa korɔ bɛyɛ no nti Nyankopɔn ma saa nhyira nti de di kan ye be start every ebi a imam no obegyina ohwɛ saa photo we mu a anase mfoni mu a wotumi hu sɛ imam ogyina ɛfa baako ogyina ewufo no ti hɔ saa so na ɛfa baako so ogyina ne mfimfini nti de ogyina ne kɔn hɔ anase ne ti hɔ no ɛno no ɛyɛ ɔbɛma saa so na ohwɛ the other one no so a baako no so ogyina ɛsɛ ne mfimfini bisa nti ɛno so ɛyɛ ɔbaa nti yɛnhyɛ no so nti de di kan kabara ɛwɔ sallah we mu yɛ 4 nti first one no yɛyɛ a yɛbɛkan surat al-fatiha bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. كبر تصو يبي صلاة إبراهيمية ينوصني اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. كبر تصنو يبقى بياما يوفونينا انتي يكاين أدودو يكاين اللهم اغفر لي حينا وميتنا وشهيدنا وغائبنا وكوسيسا إبيه يبقى نوسا أوكا كوسيبيه انتي كبر تصنو يبقى أدوى كتوي بيه نوسو اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده. Imam obeye sallama baako pɛ ne nsa nifa baako nti ɛno akyi ewie sallah no nyinaa no ɛno akyi na yafa no akɔ kura no akɔpɛ bebi papa ama no nti Nyankopɔn ma yɛnte aseɛ deɛ yɛka no Nyankopɔn ma yɛho nhyira. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.